Mebusem tidunum. Muaya boko sankan anibire na asem dendene hanya abufuo mu. Anyansafo tachere mamanimde yede na nkwasuafo anoworo agimisem. Awurade ani wo ma nyina rehwa abonefo ne apapafo. Tachere maberia ye nkwadua na emuchia ye hunhum mubuye. Ojimfo bu na agya atenetene animtia. Na de obu nkanim no anibete. Otene ni fie wo ahode pii. Na abonefo no baemu wo anitane. Enyansafo ano peti nimde na nkwasiafo akomantim. Abonefo afode ye Awurade achiwade na tenfo mpa ebo ye nani sode. Obonefo kwan ye Awurade achiwade na ten na echidifo na odo no. Ntia emu ye den wo ho ma de opo okwan no. Na de ochiri animka no bewu. Asamando ne oseye amena wo Awurade anim. Na nkantum nipa ma akoma. Ofedifo nno de okananim. Onko enyansafo nchen. Enije akoma ma animte. Na akoma mu areho bubu honhom. Hunumufo akoma hwehwe nimde. Na kwasiafo anu di agimisem. Omani hunufo na nyina ye bone. Na akoma pati se da aponto. Awurade suro mu ade keto yesene ahode pia oha wo mu. Efa na duane a odo mu yesene nantwi a wado na otane wo mu. Obufufafo hanya ntokwa mu. Na abojokyarefo pata akayo. Oni hafo kwan te se nkasa ban. Na tenfo kwan ye pete. Obanyansafo manager anije. Na onipa kwase abune na animtia. Agimisem ye anije made wonitire. Na hunumu nipa tene ne nante. Wokwati aginakura trimpo ye okwa. Na aginatufo pii mu na ebegina. Onipa anum waye ye anije ma no. Na asama woka no ne bremu. Sade esiye. Nkwakwa akọ osoro ma onimdifo. Na wakwati asama ndo a ewo ase no. Awurade dwiri ahantanfo fie. Na oma okunafo hyetim. Obone adwene ye Awurade achiwade. Na nsema eye de hote. Ami mu mfasopefo sa ni fie. Na de wochiri akyede betena ase. Otini ni akoma adwene muaye ho. Na bonefo anoworo nsemone. Awurade ne abonefo ntamware. Na tenefo mpa ebode otie. Edi waso tie ma akoma toyem. Atesempa ma nompe mu ba ho. Aso a etie nkwa animka no. Ebetena anyansafo mu. De oja atenetene mu po ne kra. Na de otie animka no nya akoma. Awurade suro ni nyansa atenetene. Na obrase di animonyam anim.